Yɛwɔ ɛda ase sɛ mogu so ɛhwɛ Attention TV. Attention TV deɛ, sɛ nneɛma pa ne ne pa egu ɛwɔ Ghana mu no, yɛahyɛ mbɔ sɛ yɛde bɛbrɛ mo dan da nyinaa. Nti ade kye na sɛ wosɔ ɛyɛ wɔ YouTube anaasɛ wobɔ wura YouTube a, wohu sɛ nsɛmpa a ɛkɔ egu so wɔ ɔman Ghana mu no, Attention TV ɛna ɛde ɛsom mo. Na anɔpa yi so, egu so ɛde ɛsom mo asɛm ahwɛfoɔ ɛne ɛyɛ asɛdeɛ sɛ ɛtwa sɛ ɛyɛ no dan da nyinaa ɛkɔ so. Ɛyɛ mede nyɛ de Frank Kwaku Asante. Na ne nsɛm no a ɛkɔ so ɛwɔ ɔman Ghana mu deɛ, ɛdi mu akoten baako ɛne sɛ ɛyɛ ambulance bi abɔ mmɔden anya ɛyɛ accident ɛwɔ ɛyɛ Sefwi Bekwai. Na ɛyɛ awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ ambulance yi na ɛnyɛ ɔno nko nam, na mmom na ɔkita ɛyɛ ɔpemfoɔ a ɔde no ɛkɔ hospital. Nsɛm no kyerɛ mu a, berɛ a ɛyɛ yɛfrɛ ambulance yi sɛ wɔmbɛfa ɛyɛ ɔpemfoɔ yɛnkɔ hospital, wɔn kɔdu baabi yɛfrɛ sɛ CHPS compound na nka wɔn de no ɛkɔ government hospital. Nanso wɔdu hɔ na ɛyɛ me sɛ ɛyɛ ɔbaa no abɔ mmɔden awo akwalaa, baby girl fɛfɛɛfɛ, nti yɛka kyerɛ ne sɛ ɔntoa so na afei ɔmfa no ɛnkɔ ɛyɛ Komfo Anokye Teaching Hospital. Na ɔnam kwan so a ɔrekɔ no a, ɛna Kia Rhino bi ɛbo ɛfiri a wɔntwa U-turn yie, ɔde bɛbɔɔ kaa no mu, ɛma kaa no ɛsɛ anim nyinaa ɛsɛeɛ. Na ɛyɛ anigyesɛm a ɛwɔ mu ne sɛ driver no deɛ, wɔpira kakra bi, na mmom ɔbaa ɛne ɛyɛ ɔpemfoɔ no anaasɛ deɛ wawo no, ɔbaatan no ɛne ne ba no deɛ, bɔne biara ntumi anyɛ wɔn. Nti no deɛ ɛbɛpie wɔ nsɛm biara no, yɛbɛkɔ so ɛde abrɛ wo sɛ ɛyɛ Attention TV ahwɛfoɔ, yɛbɛkɔ so ɛde asom mo. Bɛda sɛ wohwɛ Attention.